onyamfo bi a wanya efie poly 50 years na te say nyankopon abo ne nadu baby pa na mpotam ho no wo no se ne bobre siti ne ayi nti wo bia ebunu anaso wo pe oye ne wo so wo pe nkolasem enu nti ode ne wasi wate nkola school nkola no pon school awia ne tre ne bana papa di ne wasi wo so wo kire nkola no eye culture nti ne de na kwase cultural school ntoma mema ne fira ko ha emma ne fira ko ha cultural ahene no emma ne de to asa na papa no ahene ma se ne obesi ahye ne ma de ene mema de anansesem na chise papa yi abo ankola ya no awo ye nti nkola nketenkete aise maamefo no nkola ne ha ma na obi apia ne ma de o makoma papa no na ne nyina ne se na papa no wo ma pon ayi na wie no na wa kira kola ba kwa kwhye ne chema na wo sese nkola no wo de ne be meise a osua nkola no yesi ne wanyi wo mu pa 7 years na chise 5-3 wo mu susu kwan ne omti wo de ne be ma ne twitwitwi anu no de chichichi anu saa we na ba ku maami edwale no di nsuo ko akola ndi shi na chese ho no ma yese ko asem esre so wa mfa bi anyesra papa di na de twitwi akola no enkola ne doso a chese o shase decide nkola no ache we na posi fortune na ye de ne court no woni mu mfia ye de ma papa no 6 years enu ti nipa bebre na anti asese papa e di boni se nkola bako ensia na se ye be ma no ye be jeli no akoye adwumade ama ban a ye de 6 years pe e na ama no maamefo no wo mubu afu pa me yenkopie mu homra Ghana nkase ya court system na to de bia yentimi nka nchro mo se wo mo fom na mo ye betimi aka se eniema bi wo mo ye ne ya ne wo mo nya adwen ye ti ase a enye yie minu atie papa wadi mfinhia aduonum wate cultural truth ewo chifu heman ewo heman lower dentramansi mu ekwada mako 7 awo mu obia ne wonu a wadi 7 years wafa nkwada ni nyina yes ekwada 7 ene senya tube no wate there be enya rape o eye defilement se rape eye oba wadi ni fie so free 16 years kwa bia wajire no na ne nada anasa wo fa no no du ba bia ho besane no ositu and 1-2 and we rape obetimi edwa court ba we ye nkwadan ketenkete a de wanyini wo mu kura no 6 years omu ba kokura ni hono mu a wadi 7 years nkwadan yi na papa yi ni wo mu akwakodeda ama ba kokokote to a ya kwakote e de ne court a court si won konkwadam 6 years usi to se papa ne konkwadam 6 years yentimi nye court achinye nemom ye kase ye gitumu a enye yie ye gitumu enye yie ene de appeal by ye see appeal issues enkwada bebrebe nyina defilement o yenkwa homa so e na menu akwa me owusu asante Shadrack ena asemi ya magana fo bia munya abotre mo amode message ba no munya abotre mo famra bokoboko wai mamo mfa twede ente ye kire appeal ne betimi aye yentimi nkase court wanya de be kasa yenyi ntum na ye tu ho anamo menu Shadrack utimi nkan ne na akwa ba awie yi ayuma tachua mejo sofa Shadrack asama ba di asawa ma amanfo bu huru awie yi papa no nkwada dodo asan ene ono o mada e woni cultural troop nim tachua nkwada nso asem na yeken court etsi onkwadam enfie san court say onkonkodem enfie makobako ensia 6 years acha sakwada ba kokra nru 1 year tachua nkwada ni bi wo hono mu a asotwen no ba ko de eye enfie mienu ba ko de eye abusumi nsia obi so ho a ne de no abusumi miensa entinu nkwada no mu bia eye ewo asotwen a ye de maaye nti no na okeka bomu a ekodu eye enfie nsia no ona cha se ni nyina ye concurrently otwe ofa asotwen ni nyina bom enti so ofa asotwen ni nyina bomu a na cha se akwakodu mfie mienu menu atuaso ma ye na kirem eba ne sen okay so me that enkwadaya ye ka wo mu asemi ba ko a wonya enfie enfia 6 years ena che se ne maami edware no
na wodi nsuo no gu ne ho na nsuo no ekokofa na sepe na akwara no ahya ase a wo kikem na wo su eye ne ya entiano no na maame no ekobie akwada na ase ohu ya na chese ase ho no mo no ayeko emoja ada ho no mo eno ene wo bisa ne se ada ade na ye no wakotena bibi so ena akwa na ase ana ena o chirite bu wonkotena bibi aso na emom no se wo mko opani a ye frɛ ne se Eric Edu Emisa a wono no kire wo mo culture eba ne se enkwada ensa ena afi so no se kwan enkwada betumi afa so afura entoma edi ahwene edi egu wo mo kom se se ne ya na sechiwa wota yi enu bi ena chese opani kire wo mo no kira bra woni enkwada no ya adisua ni nyina wo wia na chese wakwa akoto drink eye soft drinks bi na odi amema wo mo owie pe na odi omakura dem ho no mo ene culture na omakoto aso ewo ho no mo a wode ne bema edi ehyehyehye akode ya se na wo mo ekire mu a na chese enya dia ebi wo ha wode bema no di wura mu a etimi eko enti no odi twitwitwi anim no a na ebi wo ha na odi nkuto na odi afefa ho na wahwe senke betimi akwa ni nyina mu no ena chese nam so ama chese ikru ababeda akwada na se na asem babeto dwape eno mo opani anase mame a eye ne bane akwada yi ede kokoda posifo enhwehwemu a wo mo eye no eno na bababeda di sesa na enya akwada ya wanya mfie nko a na emom kwada afoforo ka ho a wo mo so dodo no ye ensia nti abeka we die no ho ana chese mo ye enso ense abranti yankasa eje ne fum so ede tum na sechiwa sene Ghana emra ACT no ene yese boni bia no yetumi ema bill enti opani no aposifo ekire yese nkwada e wona se a wo mu esua de e wona nchen no edoso enti ebe yanka court enyina so ema ni bill na wo mu nkoso enye nhwehwemu emfa ho efite bia no mu nya nkwada ni bikrampo etumi aka ho wo mu ema ni bill pepepe ena pabam udani ekokoshe eye adenta e won kramem na aposifo tinye hwehwe na be ya busumi ntianie na enumu ana asem ni bedi asinfusu Central North Regional Police Command omo cyber crime unit onomo ena chese wo mu etimi edi mfidie de hwehwe ya ena omo track papa eni so mba be che no adenta na edi no gina adakemu akwadubofo ebo kwadu ni nyina ewiye ena opani eji ni mfumso edi atum se ampa boni ni de wedi ni fita a cheze fimbie ni ho na mmom no enye ono ankasa ne pe e wodidi se ye hunhun bi ena bebe she ni mu a watumi etu ana mo esesa ntinka court no emfa ne boni emfa nche no nanso no otemuafo a wote adwam ampene ene na anya adwen a ebra atini ni na akọ na wiye no wachire se yemfa opani Eric Emisa enkonkoto eye afiase emfi popoli entia na onkonko yedumade emfansom o my Ghana na se na midi kan akire mu no enkwada entia no obia ne asotwe a wode emaye obi wo ha ne die emfie mienu ebi die emfie ntia eduke kan nyina abomu eno ena eye emfie ntia no a tabrede me se uba kan kasa mu aka parepare anacha se dos na enkwada ma konso a ye defile o mo na obi kwadam sesies no eno no obaka ne pe what you say? Yeah, in fact, quite do a post before at the board no any defilement. Nimum no more say indecent assault. Omo chese ebra womo den kwadano eko ayasabiano. Omo hu say penetration amba so nimum no what the bema no. Yes, what the chichi ano. What the chichi. Obrasi na woni say brushing no so wa yade a otimi de man kwada no. Papa ya semu die message so do comment because I mean tias ya papa nkola nketenkete say die ana ono so ne dura no what is going on nkola no susua we enye 18 po wo de 13 ania wanyi wom eye 7 fa comment bra attention TV akwentua akra